That's good news. Yɛbɛtumi yɛmfa aseda ɛma Nyame na ɛyɛ the proactiveness of the Ghana National Fire Service, wɔn patrol team a ɛwɔ edwa nim a beginning of the Christmas holiday yi mu no, wɔn hyɛ aseɛ no, ɛno na asave the day for Asanteman. Oh yes. Woka ne sɛn? Woka ne sɛn? Woka ne saa? Woka ne sɛn no? Wokyerɛ mu sɛn? Meka sɛ ɔmo proactiveness a ɔmo set up a patrol team around the market no, ɛno na asave the day no. Sɛ ɔkaa sɛ amanfoɔ bi kasi sɛ misi bi firi shop mu ba na ɔmo too nsa frɛ mu, they were readily at hand, eti ɛno na etimi boa yɛ a ɛma ɔmo tumi contain the fire. Ɛnɛ yɛnte awerɛhosɛm bebree do ɛsi deɛ, nanso ɛyɛ minimal no. Na Nana, me me ma mayi ne sɛ esi ankasa no, mo motumi, I don't know, but sɛ bi a anim anim yɛ a motumi a establish it and motumi identify the cause of this fire? Well, sɛ no, mempɛ sɛ mɛ speculate, but the regional fire commander ɛwɔ ha, the metro commander nso wɔ ha, ɔmo ne kegye sɛ nti yɛakɔ scene no, yɛgyina fire scene hɔnom na ankasa, but ɔmo nya mfa ɔmo preliminary investigation enya nto abɔnten, nti mempɛ sɛ mɛ speculate. Now, because the reason why I make her when he said na no wa na me ni udi nkɔmɔ, ɛna na yɛka sɛ o yɛn nsɛntwerɛfoɔ yɛatete bi, mo nso mpanimfoɔ a mo wɔ dwa no mu atete bi, mo make effort sɛ anwummerɛ no mobɛboa na security arrangement a moayɛ for protection, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi a wabɔ pɔ sɛ ɔbɛdi bɔne wɔ dwa no mu ntumi mmɛdi bɔne no. Enti na ma mebusa sɛ if sɛbi a saa arrangement na moyɛɛyɛ no da so wɔ hɔ anaasɛ moagyae, na ɛne yɛbɛtumi aka sɛ obi na ɛfiri abɔnten awura dwa no mu abɛyɛ saa adeɛ no. Other than that, Adeɛ baako a for now ɛsɛ sɛ yɛn adwadifoɔ no nyinaa no, yɛma yɛn ho kwan na mpanyinfoɔ no de yɛ adwuma. Time a yɛde bie edwa no, time a yɛde bie edwa no, because edwa firefoɔ no ɛka kyerɛ no sɛ, ɛka kyerɛ yɛn sɛ edwa no si 5:16, 5:16 no so na adwadifoɔ no bi awura edwa no mu. Eti sɛ saa abere no mu na sɛdeɛ ɔbɔnefo bi so nya ewura mu a, yɛntumi nkyerɛ sɛ saa abere no nso ɛna ebi a saa ato nkyɛn no si a, yɛntumi nkyerɛ. John, mímí deɛ, mintumi mmea nfa adeɛ wei nhyɛ abɔnten so mu. Ɛyɛ sɛ ade no yɛ ade no yɛ under investigation. Yeah, I understand. Sɛbi, yɛn nso yɛyɛ mpanyinfoɔ a yɛwɔ dwa yi mu, nneɛma bebree akɔ so a sometimes ɛsɛ sɛ yɛpere yɛ ho sɛn sɛ yɛate sɛ obi nya abɔne bi a ɔbɛba abɛbi, nti ade no nte saa koraa na wopere wo ho akɔka ne saa. But ma menka no koraa nkyerɛ wo sɛ ɛnsɛ sɛ yɛpere yɛ ho ɛde kɔhyɛ abɔnten so mu. I get it, but na, Nana, more issues about fire system, firefighting system, no. And also so definitely because we hear a minor, ebi a air expose system no deɛ, but still na wɔsi ebisa sɛ firefighting system ɛwɔ Kejetia ɛte sɛn? Well, for now deɛ, me nso metumi aka sɛ sɛnea ɛyɛ a Ghana National Fire Service personnel no ankɔm like ɔmo tumi proactiveness no etumi save the day no a ɔmo ma yɛnhunu ɛne lapse, though behind the scenes nkɔmɔ, but pardon o deɛ, sɛ maka sɛ yɛ calling for major stakeholders meeting, na I think sɛ that will also help sɛ wei yɛ si mpanyinfoɔ bɛtumi nyinaa yɛaboa na yɛama that stakeholders meeting naba. Sɛ John, nneɛma bi wɔ hɔnom a in terms of security, we and I know sɛ in terms of security nye biribi a na ɛsɛ wopɛ ho de to abɔnten. Eti for security reasons, o question na ebisa no, mɛpɛ sɛ mɛde bɛsi saa. But Nana Kwasi Prempeh, Sɛ John. One thing so a ɛyɛ very important ɛwɔ sɛ yɛte aseɛ ne sɛ ɛyɛ speculations, nneɛma a ɛkɔ so wɔ abɔnten, nsɛm a nkurɔfoɔ keka sɛ the firefighting system no a break it down. For fire post deɛ, yɛnim sɛ ɛnnɛ confirmed sɛ fire officers a na ɔmo wɔ hɔ, fire tender na ɛwɔ hɔ ne nyinaa no, yɛyi afuro because post a ɔmo yɛ ma ɔmo sɛ firefoɔ no ntena hɔ no ɛnyɛ cracks ɛstart sɛ ɛba hɔ. Yɛyi ɔmo furo, yɛmfa ɔmo maaɛ. These and other issues yɛ nneɛma a ebi a ɛbɛma ɔmo a ɔmo tie bi bɛyɛ disappointed in mo leadership. Mpanimfoɔ a management deɛ, wɔn deɛ wɔ hɔ, but mo no a mo da adwadifoɔ n'ano no, nneɛma bi a ɔsɛ mo fight to get issues ɛwɔ Kejetia hɔ no resolved no, asɛ mo atwetwe mo atwetwe mo twetwe mo n'ase. You are not dealing with the issues as it is. Is it the case? Because saa na nkurɔfoɔ ka sɛ mo ayɛ din nansɛn dodo. Sir John, meda ase. Me nso menka nkyerɛ wo sɛ ɛwɔ wo nimdeɛ kwan so a wopɛ sɛ ɛwɔ extract information no deɛ, meka kyerɛ wo ne sɛ ɛnɛ anɔpa yi, Ghana National Fire Service mpanyinfoɔ atumi asɔ ano so. Ɔmo baeɛ no, ɔmo nso identify one or two ayi, ɔmo preliminary investigation ɛmmɛtu gya no. Mempɛ sɛ mɛpere me ho ɛde bibi asɔ before sɛ mɛyɛ. We are called for major stakeholders meeting to sɛ yɛde yɛ grievances bɛto dwa. Nti for now deɛ, ɔn sɛ sɛnea waka yi, me nso speculation kura ee yɛsisi bɛyɛ so maybe the obi afoforo na odi nkɔmɔ a wɔbɛta na afa etu deɛ. For now, ɛnɛ yi deɛ, yɛmfa wei ni nti ade. Wow, mpakyɛ mo try ma yɛn na yɛne Nana Prɛmpɛ nwie. Mebɛ sɛ mebusa sɛ wei no, whether sɛ ɛntwi yɛka yi, adwadifoɔ no a wɔn shops ahye mmienu a ahye yi, adwadifoɔ a wɔn ɛyɛ affected no, bɛsɛ deɛ wɔn kɔ adeɛ akɔ koraa no, yɛnka ho asɛm nwie. Wɔn a wɔn deɛ hyɛ 2023, yɛnka ho asɛm nwie, na ɛnɛ wei nso so aba. But there are some major issues, questions a ɛsɛ ebisa sɛ anɔpɛ na pepe busa saa asɛm no sɛ ɛwɔ sɛ adwadifoɔ no wɔyɛ insurance, na insurance no, yɛbɛbusa sɛ facility n'ankasa deɛ koraa no ɛwɔ yi, is it intact anaasɛ ewu ewu yɛ no, yɛayɛ ne dɛn? Na ma yɛnhwɛ sɛ yɛbɛtumi anya Caesar. Sir John. Na Nana Prɛmpɛ kɔ. Sir John, na Prɛmpɛ wɔn nsa anɔpɛ obi hooking up. But adwadifoɔ no a wɔn mo shops ɛ ɛ ɛhye ɛno, nneɛma a ɛwɔ mu ahye no, mpakyɛ ɔmo aba around, wɔn ho bi anaa? Oh, for now, ɛyɛ shop number a mede kan de maa wo, ɛyɛ S1788, na according to report a ɛkyerɛ no sɛ ɛyɛ ne wura no deɛ ɔwɔ shop no, almost a year now ɔmaa shop hɔ da, nti ɔno mu koraa no ɔni around. Ah, kyɛ sɛ yɛmmie da. Yɛmmie yɛ for almost a year, but that shop is being locked up for a year now. Ɛhɔ ɛna ɛka that fire na extend it to the next shop a ebi so ɔmo a ɔmo own that shop no up to now. So the fire service for not taking control, nti afei na yɛ nam a yɛhwɛ the owners of those shops no na yɛtumi ne ɔmo atwetwe nkɔmmɔ, nti update bia no yɛbɛsan de abrɛ ɔmo. But to be honest, nneɛma a ɛwɔ saa shop no mmienu no, the next one no deɛ, ɔmo tumi bu ani no ɛyɛ saa nkraa sanitary and baby. Ah, ɛno na mi hwɛ yi. Yes, that's what I'm watching there. Exactly, ɛno nti saa shops no ɛne owner no na tete ɛhwɛ no, but the first one a ohun sɛ ɛna hye dwere bɛɛ tum no deɛ, up to now yɛn hunu the owner of that shop. Nti afei na mpanyinfoɔ ɛbɛ ne wɔn bɛdi nkɔmɔ ne yɛn hunu owner of the shop. But deɛ ɛkyɛn sɛ, Sir John, advice kakra na sɛ foto kakra a nkɔma adwadifoɔ a wɔn di dwa no. Sir John, yɛ Kejetia asɛm for almost many years na yɛbɛsi bɛsi abɔ no efi si esi ebesi nnɛ. Nneɛma a wɔde ba shop so ɛbɛnoa aduane, electric tickets ne ade ade ne saa nneɛma no, yɛsrɛ wɔn nka ɛbɛyɛ a nkɔmɔ no aduane mu mu mfimfini aba those yɛ intelligence yɛmpeke biribiara sɛ ɛno ne the cause of it deɛ, but yɛtu fo no na yɛnkɔ saa side hɔ so kakra, efi sɛ ɛno akyi no nso so sɛ ɔmo pɔn a ɔmo shops no bɛka no koraa kyerɛ sɛ ɔmo tumi dundun ɔmo nkanea nyinaa nsa na ɔmo akɔ a yɛdɛ nka ɛbɛboa, ebi sɛ ɔba Kejetia inside a, outside lighting no nyinaa no, nokwasɛm sɛ hardly sɛ wobɛhu sɛ lighting no a ɛwɔ outside no bɛtumi acatch fire, ɛbɛyɛ den paa, but shops no mu inside no, lighting no. Ɛna ɔmo pɔn a, bebree no ara tumi gya no wɔ so because yɛhwɛɛ yɛ no shops a bebree no a binom bɛbuebue no, wobɛbue koraa na ne light ɛda so si so a wonnim no nso so nka wokɔ fie o nso light no da so si so. Sir John, deɛ ɛrekɔ so wɔ Kejetia no ɛno no latest development biara no yɛbɛtumi asan de abrɛ atiefoɔ. Na before sɛ ɔbɛkɔ no, ɛɛ ɔma ɔma bie shop no nyinaa anaasɛ ɔma lɔke no? Sir John, woba ha yi a mɛtumi aka sɛ sɛ shops a sɛsi a ɔmo a ɔmo abie Meba ɔmo meka shops sɛ no yɛ. ɔma ɔma bie Kejetia ankasa. Mpakyɛ Kejetiafoɔ na ɔmo abie. A obiara ɛwɔ ne shop Ɔmo a abie ɔwɔ yes, deɛ ɔsɛ ɔmo ɔkɔ abie biara a bi. traders no asate ɛɛba mu. Traders no asate ba mu. Ɔkyɛ Even sɛ. though ɔmo a ɔmo yɛ closer to the incident no koraa no ɔmo deɛ ɔmo ba atɛm koraa. Bebree but ɔmo abue shops a amanfoɔ ɛbɛ mu ɛyɛ just two shops pɛ ɛna ɛyɛ affected ɛnyɛ exactly the whole shop mepakyɛw Nana Prɛmpɛ wɔ me nkyɛn a sɛ yɛne no bɛtoa so Ayi na maame ne yɛwie ne a nwie maame ne ne nwie na okay ɛho hia Nana. Nana mpakyɛw me nwie. Ɛɛ Nana me yɛ nwie wae na wo deɛ wei nyɛ ayi ayi wei bɔne nim me yɛ nwie wae na me bisa me last question Nana apart from fire fighting system ɛne ɛɛ fire post ho asɛm no ɛ insurance insurance ankasa about ɛwɔ facility no mu te sɛn? Sir John. Nana Prempeh. Sir John. Nana Prempeh. Sir John. Nana Akwasi Prempeh. Baabi saa kaa kyerɛ sɛ yɛwɔ berɛ sɛ yɛbɛtumi adi Kejetia ho nkɔmmɔ bebree. Wonnim. Woa w'adamfo ne MD. Woaba ne hɔ bebree. Wo ne no nkɔyɛɛ insurance yi. Enti anɔpa yi a yɛn ani abere yi a wosan rekɔfa insurance aba yi, na ɛsaa sɛ wobɛma yɛ, wopɛ sɛ dwadifoɔ yi abufuo no ba. Mɛsrɛ wo, me ne wo kasa yi, Kejetia yi, yɛnni insurance. Wayi ma no no no, Kejetia mo ni insurance. Ɛɛ, sɛ wo na w'adamfo ne MD no, da biara wobɛbisa no, ɔnkɔyɛɛ. Awurade Nyankopɔn. Enti sɛ anɔpa yi wokɔfa insurance ba deɛ a, na ɛyɛ sɛ wobɛtia, ayɛ sɛ bɛrima obi atua wo tɔhwere aso no, na wɔbɛhyɛ wo aniberɛ. Madamfo, madamfo, madamfo no ankasa ɔsɛ ɔmo gya no kwan. Wabrɛ. Ɔmma no nkɔgyina home. Aha, nti Ɔmma no nkɔgyina home. insurance nsɛm yi deɛ wokɔfa bɛ a, dwadifoɔ no tie ne radio so koraa bi abufuo bɛba anɔpa yi. Yɛnya mepa kyɛw, But ɔmu but nya but nyɛ but why. but Nana, lastly, lastly, one thing, mo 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 saa ayi committee na 2013 gya no, eh, 2023 gya no, ɔmo aban set up sɛ ɔmo mɛyɛ mu adwuma no. Nana, report no, ɛmo adwadifoɔ na mo nhwehwɛ anaa? Mo na mo musa ho asɛm anaa mo abusa nea aka biribi akyerɛ mo? Yɛatwerɛ, yɛtwerɛɛ officially ɛde kɔmaa local government minister ɛkɔpee the former mayor. Yɛannya response biara. But wohu sɛ just ɛno ɛno na yɛ approve the new local government minister. Nti wontumi ambushi no sɛ ɔmfa eh, that report no mmra because ɔno kò onya take office. Nti I feel sɛ sɛ aban no settle down a in the coming days yɛbɛhyɛ ase asɛ atu ho anamɔ. Alright, Nana Prɛmpɛ meda ase. Ma me ne uh, Kwame Caesar nwie na menya no kwan afei yɛntoa so. Uh, Caesar, nti sɛsi a yɛkasa yi deɛ yɛbɛka sɛ ɛhɔ baabiara no ɛyɛ eh, under control. Ah, uh, yes, but nsuo na ɛnam fam no, nsuo na ɛnam fam hɔ no, nwurawura nkurɔfoɔ, nwurawura nkurɔfoɔ shops. Sir John, nokorɛ no sɛ awurawura nkurɔfoɔ shop kakra, mɛtumi aka sɛ kakra, but Sir John, wobɛfa no saa o, ebi sɛ nka atoyerɛnkyɛm a ɛtoo no, ɛtoo shop no mu a nka asɛm ato, na mmom atumi awura hɔ kakra no a, bebree no ara start sɛ wɔabue wɔn shop a, wɔpiapia nsuo kakra na atumi wurawura wɔn shop no afiri hɔ. Na Sir John, ɛyɛ me dɛ paa sɛ wobisaa Nana sɛ, kogye tia kakraka yi, ɛnni insurance? Sir John, adeɛ a ɛnwanwa na kyerɛ sɛ wodwene ho a wonte aseɛ no no sɛ ɛgya te sɛ sei a yɛ invest so huge amount of money akɔ mu no, yɛntumi atena, yɛntumi insure ɛyɛ market yi ɛma yɛhu sɛ sɛ atoyerɛnkyɛm bi si a yɛwɔ insurance package bi ma obi. Wei deɛ atoyerɛnkyɛm si a wonni insurance package biara wɔ baabiara, wo deɛ ara ne sɛ bosea na akɔpɛ, yɛakwan afa so a bɛko bosea wakɔ. Ɛno ne adeɛ a ɛha adwene nti yi. Nti yɛ a yɛate ne sɛ mpanyinfoɔ sɛ wɔbɛyɛ stakeholders meeting na wɔahwɛ kwan a wɔbɛtumi address concerns a ɛrekɔ so wɔ Kejetia ha sei. Caesar meda ase paa yɛbɛsa aba hɔ bio eh, report bi update bi a wɔ hɔ a no ama production ayɛ aware na yɛne wakasa meda ase abusuafoɔ yɛ reporter Caesar ɛna wotee ne nka no from Kejetia na Kejetia management eh, nneɛma nyɛ in fact eh, sɛdeɛ nneɛma si ayɛ no pakyɛw monkeka mo ho na yɛwura dufoɔ wabrɛ a monkyerɛ no kwan no na ɔnkɔ.